Ɛma wo mma problem bi amba ha o, wo nkɔ sia nneɛma no na. Please no have. I can't sweating. Anɔpa nonsia kɔsi anwummerɛ nonsia, ɛna Memenda anɔpa nonsia kɔsi awia dumienu. Eti ne fie sei a Twins Powers atena ase dadadadadadada kɔ na wɔnom mmoa wo. Wobɛfrɛ wɔnom 0244 81 67 85, 0244 81 67 85, WhatsApp 0248 69 98 98, 0248 69 98 98. Twins Powers wɔse ntaafoɔ tumi. Promotion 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 Prestige Electronics Sɛ wopɛ home appliances, nnoɔma ahodoɔ a yɛde di dwuma wɔ yɛn fibubuo mu, yɛn office anaasɛ yɛn dankyire ahodoɔ, yɛn motor car mu, sɛ ɛyɛ TV sets, gas cooker, home theatre, fridges, deep freezers nketewa ne akɛseɛ, yɛwɔ bi ɛwɔ Prestige Electronics. Na ɛba display fridges for drinks, yɛwɔ bi, sound bar, yɛwɔ bi, washing machine, air conditions, popcorn machine, ɛne deɛ kekakeka ho a, ne nyinaa no abu so kyapo dosopuo no, woba Prestige Electronics a, wobɛnya bi. Na yɛyi ne pɛpɛ ɛyɔ ato nkyɛn a, ne boɔ no wɔ fam. Yaa no mu deɛ wokɔtɔ yaa pɔge a ahyehyehye ne gya na mu. Prestige yɛnyɛ saa na ɛteɛ. Wotɔ adeɛ wɔ yɛ hɔ na ɛnni afe baako na ɛho tekyem a, fa bra yɛbɛsiesie de ama wo. Yɛ hɔ deɛ wotɔ adeɛ ne yɛkyɛ wo adeɛ. Yɛbɛtumi akyɛ wo kettle, iron, blender, rice cooker, toaster ne pen drive. Wode kɔ Kumasi kuropɔn mu a yɛde kɔ kɔgya wo kwa. Abrepɔ Junction ship mu ne yɛwɔ. Kumasi yɛ aa. Frɛ yɛ 0553 31 94 55, 0553 31 94 55, 0243 41 48 22, 0243 41 48 22. Prestige Electronics wɔse nnoɔma papapaa efie ɛne hɔnom. Abusua, mede wo kɔ Mystic of Open Eye Church. Mystic of Open Eye Church yɛ Bibiman som. The Great Seer Prince Mills wɔda ano na wɔse yɛnsan nkɔfa o. Twerɛ no koraa kaa kyerɛ sɛ yɛnkae tete atempɔn no a aka ne tete wobɛsɔre na dudu si gya so ne yɛaka no hye na mu ayɛ dedɛɛdedɛɛ mesoa kakra gu so bidie kakra da mu wotwa bi tɛn a Ɔhaw bi a ɛwɔ wo nipadua no mu biara hohoro. Da bi nti aka ne wobɛte sɛ obi se wɔyadeɛ no na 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 adi da bi na akyɛ paa. Ɛnnɛ saa nnunsini kɔkorɔ dɔsɔ ɛɛ mahogany sakwele ne asamfena ne ho a ho anyɛ ne nyɛ nnɛ abɛɛfo sɛ nimdeɛ ntrasoɔ o. Yɛse nnoɔma nyɛ Nyame de ma a yɛse yɛmfa mu yɛn ho ban no yɛse nyɛ. Na Mystic of Open Eye Church a The Great Seer Prince Mills daa no no deɛ, ɔse deɛ Nyame de maa yɛ biara yɛ, nti ɛno na ɔde yɛ adwuma. Bra yɛnkyerɛkyerɛ wo. Ebi koraa wo haw no nyɛ obi na ɛyɛ wo na wonhunu deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ anamontuo a ɛwɔ sɛ wotuo. Asase no a wote soɔ no koraa wo ne asase no nni no yie. Wahu? Yɛse fa ahaba dwale a wonte aseɛ. Mystic of Open Eye Church, yɛbɛbie w'ani, yɛbɛkyerɛkyerɛ wo. Sunsum mu ɔhaw mu, honam fa mu, wo sikasɛm, w'awadeɛ, akwantuo nyɛ yie, bra yɛmmoa wo. Kwasiada bi yɛyɛ som mmienu, ahomanakye nnɔnnan kɔsi anɔpa nnɔnsia, ɛno yɛ meditation, yɛdwendwen wɔ bɔadeɛ no kɛseyɔ ho, na anɔpa nnɔnwɔtwe no yɛayɛ nkyerɛkyerɛ mu dɔ sɛ woyɛ bibini a wonyɛ mfonsoɔ, nnoɔma a atwa wo ho ahyia no, ɛno ara na ɛbɛboa woɔ. Ɛda Wukuada so, The Great Seer Prince Mills san tra ase hwɛ Nyame mma. Wobisa sɛ, Mystic of Open Eye Church yɛwɔ hen? Yɛwɔ Trɛdɛ Junction, Trɛdɛ Junction, Obuasi kwantempɔn no so. Wo deɛ wo a biribi akyere wo so a wogye wo ho baabi a ɛnyɛ no, frɛ saa ahoma yi, 0594 22 6084, 0594 22 60 84, 0596 08 39 61 Wofrɛ a yɛbɛgye wo so. Isaac Paint Enterprise Isaac Paint Enterprise Penti papa paa fie ɛne hɔnom. Abusua, efie no deɛ wasi. Factory no deɛ wasi. Na aka penti ade bɛpenti ho ama obi ahu sɛ ah papa yi Wɔte hɔ sɔ. Papa yi n'ani abue. Penti no a wokɔtɔ no, bi wɔ hɔ a, awia bɔ na mframa fa a, na ehu sɛ konkonte no, ɛnyɛ. Ebi wɔ nsuo tɔ de bɔ mfete gu ho a, bohu sɛ ɛhuruhuru na ɛwawae, ɛnyɛ papa. Isaac penti deɛ, yɛ deɛ no yɛ paa. Yɛwɔ motion penti wɔ hɔ, oil paint, DTM, semi-gloss, satin, eggshell ɛne flat, yɛwɔ bi. Waterproof paint, concrete sealer, stabilizer paint, yɛwɔ bi. Ne boɔ no wɔ fam na ɛyɛ papa paa. Yɛwɔ Kurofurom Tipsy ɛdan no mu. Ɛhɔ na yɛwɔ a yɛredi yɛn dwuma. Woduru Kurofurom na wobisa sɛ, Tipsy dan no wɔ he? Merepɛ penti atɔ a, akodaa panin ɔde wo bɛkɔ. Kurofurom Adikyɛm so, Controller House, yɛnyɛ amumu koraa. Yɛne Kafam na ɛbɔ so, Kafam twea so pɛɛ na yɛwɔ. Frɛ Dɔkta Azeman, 0243 97 57 56, 0243 97 57 56. Wofra Isaac paint wɔde si paint mu akuku dam ɛne yɛi. Adusa herbal product wɔse madanseɛ nie oo madanseɛ nie. Maame Adusa de nnuro mmiɛnsa na ɛde aba dwa soɔ. Food and Drugs Authority de fa wɔn mfidie mu no wɔhunu sɛ ɛyɛ paa ɛna wɔnom bɔ ho dawuro sɛ Ghanani biara nom bi na ɛmmoa wo. Yɛwɔ Adusa herbal mixture ɛne ne capsules. Yɛwɔ Adusa Malaheb, atiridie malaria duro, ɛna yɛwɔ Adusa Herbal Ointment. Ɛno nti woyɛ obi a wo sisi yɛ wo ya, kookoo teetew, ɛɛ kyerɛ sɛ bɛrima wayɛ mmerɛ, ɔbɔ abu nsa otwa adwadwo saa wano dɛm bɛkɔ akɔfa ɔhaw de aba. Wohia Adusa Herbal Mixture ɛne Adusa Herbal Capsules a ɛbɛboa wo yie paa na ama biribiara ayɛ kamakama. Na Adusa Malaheb no Woyɛ obi a malaria tiridie akye wo, wo ti dwa wo ga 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 ga, wogye ho baabiara a ɛnye. Woapɔ so woapɔ so ayɛ mmerɛ, wosɔre anɔpa ase yɛaboro wo. Na adidie koraa ho ayɛ dene de ama wo. Wokɔyɛ nhwehwɛmu ɛne ɛse malaria na ayɛ wo deɛ a, waduro ɛyɛ Adusa Malaheb. Na Adusa herbal ointment no, ɛyɛ nubena mu nsuo, nunsini mu nsuo ne atwetwe ara ɛne yɛde ayɛ Adusa herbal ointment. Yaanom deɛ bi wɔ hyehye te sɛ mako nso ɛbɛhyehye wo ara ɛnkɔ. Adusa herbal ointment wode sra ɛbɔ dedɛɛdedɛɛ na ɛwura widie na ɛwura ntini nnompe mu na asa wo yadeɛ. Baabi a wobɛnya bi atɔ, Fredimens, Colinark, Osons, Coastal Pharmacy, Dani Herbal, PFA Pharmacy, Habmay Pharmacy ɛne mmea nkaeɛ no nyinaa. Wohwɛ Adusa herbal product akyi akwan a, Nase Center akyi akwan a, yɛwɔ Soame Makro. Soa me macro eh, Guai filling station inside hɔ a, frɛ Maame Adusa 0500110115, 0500110115, 0557 009824. Adusa Herbal, wɔse madanseɛ nie o, madanseɛ nie. Wɔn ne kura yi mu anɔpa yi, yɛsi nkonnwa ne ɛdom mpasua so te sɛ dwumadie som wɔn. Afia Kyea Brodua, the finance minister. Wayɛ krado, yɛbɔ krataa mu nsɛm, na pɔw so na pɔw so, anɔpa yi wɔde ɛsom yɛn, na ɔne Minister Designate Nana Ama Boakyewa aka Mayɛ Pintin. Onya nwie pintin yɛ no. Nti owie a yɛbɛte ne nka. Afia. Kwabena. Efie bɔkɔɔ deɛ. Awurade adom bɔkɔɔ na nso ɛ. Nyame adom anɔpa yi. Legend ho yɛ. Legend the footballer. Sɛ legend wa sɛ me fan. Wei atufoɔ boɔ na ɔde ama no. Na aka sɛ ɔbɛfa ho adi hɔ. Legend mabo aba so ayɛ adeɛ. Wahyɛ ɔmo sɛ ɔyɛ bɛrima. Wate aseɛ. Asɛe no. Wo ah ma ne nsɛe no ɛka ho bi. Asɛe no. Sɛ ne ho yɛ. Nyankopɔn adom. Ɛmfa fan a wasɛe no ho mpira no. Ɛfo ani bra nkɔsoɛ no so. Ma ne nne ne ho. Asɛm ni fie akɔfa asɛm aba fie. Akɔfa asɛm ma ne nfa mmra ɛyɛ. Ɛnyɛ ayɛ fɛ. Meda ase Kwabena. W'ahofama no asɛ aka ntete mmaa no a na wɔyɛ adiifo prophetess no. Yeah. Na sɛ meyɛ prophetess. Sese. Meyɛ prophetess o. Meka nsɛmpa no. Rashid tee prophetess no. Ɛhyɛ nkɔm. Ɛna wɔsere no. Ah, na asɛm bɛn na meka kyerɛ wo ɛnyɛ adwuma. Meyɛ prophetess. Nyame na ahyira me saa no. Wate aseɛ? Na wei ɔse sɛn? Ebi kura afuro fie ha o. Wei yɛfrɛ no afuro birim. Kwabena, yɛbɛtena ase sɛ yi a, sɛ ɛyɛ dɛ wobɔ krataa anaa wokɔyɛ kɔ obi aba? Ɛɛ yɛbɛkɔ na ɛɛ meka sɛ ɔyɛ pintin wie a ɔbɛba. Pintilize. Pintilization. Yeah. Ɛsɛ anɔpɛ yi wogyegye no wobɔ ɔhwe fam. Wosɔ deɛ ɛbɛyɛ den paa. Ɛdeɛ na ɛnte saa o. Sɛdeɛ wote akyire ahunu no ɛnte saa. Ana sɛ mehu sɛ wotwitwa gu mu nti ti ɛnte saa na ɛne sɛ. A wohu sɛ mekyɛm de wura m'anum. Nana batra yi wa Ɛnte saa o. Ebia na wote akyire a sɛdeɛ wohunu no. Saa o. Na ade fa Na ɛnte saa. Okay, yɛnkɔ yɛnkɔ ahoma no so na yɛnyɛ adwuma bi mmra yɛne yɛwura Abraham Kumsin. Ɔno yɛ General Secretary de ma Ghana Federation of Labour nkɔdi nkɔmmɔ anɔpa yi na nsɛm bi a wɔn de aba abɛto dwa no yɛmmisa sɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ ɛfiri wɔn akakye anaa. Me wura Abraham Kunsin wote me nka a mem wakyem wakɔ aba ha yɛ Agyenkwa 101.9 kasafidie so Asante mantam mu Kumasi. Yɛ ɔbɛn me yɛ osu. Me wura na efie yɛ bɔkɔɔ deɛ. Ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Oh, kafra, kafra. Yɛn nsa kakra taa bi anɔpa yi, eh, yɛakenkan mu a, na moka anamontu a aban no pɛ sɛ wɔtuo, ɛtoɔ bi a aban no pɛ sɛ wɔde ɛba ne akwansideɛ a ɛbɛtumi de aba wɔ mɛn adwadie ne mfididwuma mu. Deɛ ɛdi kan bisa ne sɛ saa krataa no, so ampa mo nkyɛn na ɛfire, na mo nkyɛn na ɛfire a, ɛdeɛn nti na moka saa nsɛm yi? Me wura Kumsin Wadaroma, yɛntie wo. Ɛɛ, nokorɛ, yɛn na yɛde saa ɛyi krataa no to dwa. Na ma ɛte ne sɛ, sɛ yɛnim sɛ ɛ ɛ sɛ ɛ tax deɛ, tax deɛ, mfiri sɛ ɔman bi anim ɔbɛtumi atu mpɔn a ne nkurɔfoɔ no ntua tax. That one we agree. But yɛka sɛ, you see, taxes a companies yi tua no, bɛyɛ bɛyɛ 17 taxes, different different taxes. COVID, COVID tax wɔ mu, national health insurance wɔ mu, na nneɛma bebree bebree sɛ ɛmmerɛ wɔ hɔ anka ma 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 mention ne nyinaa kyerɛ wo. Nti no, yɛhu yɛhu how a wɔapply saa sika yi. Nti sɛ if aban se ɔde taxes no more de bɛgu so a, already no companies no bebree wɔn wɔn ntumi ntua saa taxes yi ama ma wɔn close down. Binom nso wɔ reduce wɔn staff. Nti sɛ mo mo de another eyi ba abɛka ho a, wɔnhwɛ yie a, revenue no a mopɛ sɛ wɔpɛ sɛ wɔ generate wɔde bu man no koraa no wɔanhwɛ a wɔn nyɛ bi saa. Na mɛkyerɛ sɛ deɛ aha wɔn koraa po bio no sɛ finance minister yi wɔn ma ɔhwɛ yɛn sikasɛm so. Na wokae a NPP MPs bɛyɛ 90 something wɔn sɔre gyina sɛ finance minister no sɛbi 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 onim n'adwuma ɔyɛ no nti nka president ɔmfa mo nti hɔ. Yɛka sɛ saa nsɛm no ɛsensɛn hɔ. Na ɛba ne sɛn na fi all of a sudden mo moanya gyidi wɔ finance minister mu to the extent sɛ ɔmfa ɛyi taxes more ɔmfa mmra mfa mmɛgu. ndwuma so. Nti efi sɛ no ɔyɛ ma ɔsisi no yɛnte aseɛ because president de sɛ bia ɔno de ɔte ne baabi na wɔappoint papa yi. Nti sɛ nipa appoint sɛ ɔhwɛ yɛn sikasɛm nti no onim adwuma no ne so a then since that mo mo sesa no because amba saa na ɔbɛyɛ wrong thing eventually no ɔhwɛ a company ti na ebegu. That's why we feel sɛ oyi nyɛ NDC asɛm nyɛ NPP asɛm. Both sides a wɔwɔ parliament no wɔn mo nhwɛ mu yie na wɔn sɛ wɔnhwɛ yie a saa IMF loan na wɔkɔ kɔgye nkura mpo no ne ne ɛmboa ɔman yi because ɛnyɛ grant, ɛyɛ loan, kwan bi ase ebetua. Nti wɔn nyinaa afanu nyinaa wɔn yɛ wɔn adwene kɔ na wɔn mama saa new taxes a ɛbɛ yi ebegu ndwuma no wɔn hold on sɛ ɛbɛyɛ a nka adwuma wuranom no because sɛ no GUTA, Ghana Union of Traders, AGI, Association of Ghana Industries, na some other group, even importers and exporters, wɔn nyinaa asɔre atia saa taxes yi. Nti sɛ mo mo ntie ne fi sɛ mo se kyinkyin akye mo yɛ wo push it, it means that wɔn mpɛ ɔman no yie, wɔn mpɛ sɛ ɔman yi collapse. Nti na efi sɛ no wɔn wɔn nhwɛ na wɔn ne saa adwumakuo yi anodifo no tena ase, wɔn hwɛ kwan a wɔfa so a wɔbɛtumi asɔlve saa problem na handle no. Yɛ yɛwura, yɛda ase ne nkyerɛmu na wada roma wo sɛ ɛba ne sɛ yi a aban no anammɔntuo ne ne nsankaeɛ bi a berɛ bi atwa mu no wɔka sɛ wɔbɛ move away from taxation to industrialization no na wantumi amfo wɔ se anyɛ ɔyɔ anaa? Medase paa, medase papapa sɛ wakae me saa asɛm yi. Saa na wɔn kan campaign message sɛ taxes no dɔɔso. Ɛyi wɔn wɔn yusu ɛyi bi wɔn sɛ nuisance taxes na wɔn ba a wɔbɛyi ne nyinaa afi hɔ. Nti ɛyɛ obi a wɔn wɔ sɛ ah na ɛba no sɛ na afei de nuisance taxes afei de mo di kura mpo sɛ no ɛyɛ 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 double nuisance koraa a mo de ha adwuma. Nti ne nyinaa ka ho saa bɔhyɛ no a wɔn hyɛ. Look, even IMF kura mpo no, IMF kura mpo no, wɔn se wɔn nkɔ IMF nnɛ, wɔn nkɔ IMF kyina. Deputy Finance Minister ɔkan wɔ parliament, minister nankasa soso no ɔkan susu sɛ Ghana is we are an indigenous country, we have the capacity, we are so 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 there is no way we are going to go to a IMF. Na afei so one MP bi, Subin Subin MP. Nansa koraa na ɔse ah, finance minister, wo wo ba yɛn nkyɛn wɔ parliament sɛ yɛmmɔ mmɔden na yɛma wo e levy na yɛmfa eh, property tax so nka ho ma wo. Na wo nsa ka a ɛmma sɛ mobɔkɔ IMF. Nti ya ya wɔn ako a wɔne NDC fo ko ntokwa ntokwa gidigidigidi ma e levy egu oturu. Property tax nso na ɛkɔ oturu. Nti ɛbaa ne sɛn na sraa no wopɛ sɛ wode ɛyi ɛto bebree saa wode ba. Wɔn ankasa o, among the NPP MPs no, ah, to the extent sɛ even ɔpanyin ɛɛ Honourable Kennedy Agyapong nansen na ɔsɛ ah adan mo gu m'adwuma m'adwuma yi a me since I'm started adwuma yi so many years now, ɛba ne sɛn na nnɛ tax nnɛ sei na mo asɛne ɛyi tax officers na wɔn mo kyesi no ɛna ade. Nti no ɔno koraa po no their own ɛyi MP ah Ken Kennedy ɔnyɛ nipa ketewa wɔ not even the party but in this country no ɔnyɛ nipa ketewa. Nti sɛ ɔno koraa mpo no ɔkeka mu sɛ ah taxes na yɛ dɔɔso adeɛ na mo yɛ saa wopɛ sɛ mo gu n'adwuma. Nti ɔpanyin maame akyɛ no sɛ tax no yɛ yɛn kasa bi a we are paying the taxes already. Na the way a wɔn kɛnɛforata ɔɔyɛ no ohun adwuma n'ani so ohun n'ani so. Nti no ntɛm pɛɛ a ɔsɛ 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 wɔn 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 yi ne fi hɔ na wɔhwehwɛ obi among them. They have the people, they have the men no wɔn wɔn fɛ obi a wɔbɛtum wɔn manage yɛn finances ni yie. Ɛnyɛ saa deɛ a na sɛ wɔn fɔ so paase. saa bills no deɛ a, na de we have crashed koraa. Ɔno ɔno we will crash even before the if the IMF loan no ba koraa mpo no a, still we will crash. Wode paa market on the wall. If they bring the 3 billion, Kɛmɛfrata will mess it up a ɛmboa ɔman yi ne mpontu. Na me wura, yɛagya kwan ma wakɔ no, seesei aban no se wɔhia sika, nti ɛwɔ sɛ ɛkwan biara soɔ no, saa atoɔ mmiɛnsa wei deɛ yɛgye to mu, sɛ ɛbɛyɛ a ɛno koraa bɛtumi ayɛ adansedeɛ bi kyerɛ sɛ IMF de sika no ma yɛ a, yɛwɔ nyinasoɔ a sɛ ɛba sɛ yɛtua yɛbɛtumi de atua. Sɛ moyɛ wei nyinaa na aban no se wɔhia sika nti wɔbɛgye saa toɔ no ato mu a, anaasɛ mmarahyɛbadwa no ntumi mfa nyɛ adwuma a, federationfoɔ mo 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 anammɔntuo te sɛn? No, sisi ade de, nyɛ yɛaka nea ɛhaw yɛn. Federation nyɛ yɛhwɛ adwumayɛfo a wɔn wɔn yɛ ɛyi adwuma no na yɛsuro sɛ sɛ adwuma wuranom no sisi ano wɔn aka wɔn akyerɛ document bi a AGI fo de kɔɔ parliament no about seven pages. Guta nso akyerɛw ti sɛ sɛ wɔde saa ɛyi ɛto no ba wɔde force sɛ wɔn tua na sɛ wɔn wɔ close down a anaa wɔn yi nkurɔfoɔ adi a yɛn members no na wɔbɛbrɛ. That's why we are talking, but if aban anaa parliament wɔntie nea yɛkɛn na sɛ kyinkyin akye wɔde bɛba a wɔmfa mmerɛ, they should bring it sɛ yɛn yɛn nyinaa na yɛte, we won't do anything sɛ wɔn de ba. Aban no ɔnwene ne manfoɔ ho anaa? Ɔyɛ wo se. Aban no ɔnwene ne manfoɔ ho anaa? Oh, kura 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 na na wa masa na wankasa no sɛ wowɔ Ghana ha wohwɛ nneɛma a ɛrekɔ so a wofiri sɛ aban ɔdwen ɛyi ɛfɔ ne ɛɛ amanfo. They don't care, they don't care. Look, president, sɛ yɛ one MP bi a ɔka wasɛm kan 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 a nka otu kwan a yɛwɔ plane wɔ hɔ wakɔfa ɛyi waka high. They are very expensive jet yi a awɔ bi a wotua, I don't know even the figures. I say sɛ very huge, I mean, foreign currency na wɔn yɛ etua na papa yi ɔde kɔ sisi ase. Noise a obi yɛ wɔ parliament ama sisi ano ɛne nansen a ɔkɔ America yi obi so Ghana jet no 13 hour ɛyi ɛ ɛ wɔfɛ no journey non stop a ɔde akɔ ɛyi wɔfɛ no US. It means that ɛsɛ bi a ne ni plane a ɔbɛtum di panyin ɔyɛn atu kwan nti saa misapplication of misuse of yɛn funds no ebi no no. Number two, hwɛ ɛyi cathedral yi a wɔsi wɔsi yi oke sɛ cathedral, is it priority? Ɛyɛ hɛn priority as a nation sɛ yɛbɛsi cathedral wɔ bere a cathedrals nsɔre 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 akɛse a wɔwɔ kurom ha nyinaa, they have it, big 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 cathedrals a wɔn som wɔ hɔ na ba ne sɛn na Christian ɛ ɔfɔ na ɛ Ghana, we are not only Christians here, yɛwɔ Muslims ne wɔn a wɔwɔ traditional ɛyi wɔn nyinaa, they are all in this country. Are we putting up this cathedral for all these various faiths a wɔbɛyi su saa cathedral no? Nso wɔn sɛ ɛyɛ bi wɔn a ɛ ɛ waste. I don't know how they take decisions. Wɔn nti nukuri ni aban yi deɛ ɛyɛ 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 numi paa na aba ɔman yi so a. Oh, ɛnumi na abɔ ɔman yi so. Oh yes, because mi hu bi da. Numi. Time. Oh yes, because nneɛma a ɛkɔ so no, ɔbɛn wudi ho a wunti ase o. Ɛnɛ sisi a mi kɔ akɔho ɛyi mi kaa wɔ ha kaa no mi de kɔ baabi ayɛ fi too much nti mi ntumi hu no wɔ fie. Ɔsɛ wɔyɛ n'ase na mi kɔ yɛ a ɔsɛ o yɛ wɔ yɛ new rate a new rate nti sɛ wobɛhoro a na wahoro wohu sɛ akɔ kofi. Kaa na wokɔhoro no, new rate aba. New rate, new rate, new rate. Wɔ kaa horo no ɛboɔ no kɔ soro. Aba masa nti ɛyɛ mɛyɛ ne because sɛnea ade no ayɛ no ɛnti bi a ordinary fi a motumi ma papa ahyew deɛ mede hɛn kɔfaeɛ no na pɔtɔpɔ sɛdeɛ. Sɛ horo a na wɔsɛ horo kaa no with new rate na aba no. Oh yes. No wait, wakyerɛw yɛsɛ deɛ ɔka kyerɛ me wakyerɛw abata wɔ paste wɔ paste wɔ ɛyi wɔ wɔ so bi hɔ wɔ paste wɔ paste akyerɛ sɛ no wait nti wokɔ na wohwɛ na wobɛtumi ana wontumi a na fa ɔka akɔfi kɔ hɔ. Me wura Abraham Kumse, ɛnnɛ anɔpa yi Agyenkwa FM ne atiefoɔ bɛda ase sɛ yɛto nsa frɛ wɔ wagye yɛ so firi Nkraman mu na wo ne yɛn adi nkɔmmɔ. Yɛrekɔ yɛn anim no, akora biribi no ne yɛnte aseɛ a, yɛbɛsan aba wo nkyɛn bio. Wadaroma. Yoo, medase, medase Agyenkwa. Abusuafoɔ, yɛne Yɛwura Abraham Kumsen, ɔno na ɛyɛ General Secretary de ma Ghana Federation of Labour ɛna yɛne no akɔ akɔtwetwe nkɔmmɔ. Ɔse Ghana no mmea ka yɛn. Ɔkɔɔ sɛ ɔkɔ akɔhoro ne kaa, wɔn ka kyerɛ sɛ masa yɛde new rate aba o. Eti buo ni nie, wontumi nhoro afa aka akɔ. Afia, nana, yɛasan aba bio. Ɛne ne kaa no nsuo tɔ a ɔmfa nsim. Ɔsɛ anaa no meduru bank bi anim na nsuo tɔ mehwɛ sɛ obi di mirika bɛtena kaa no mu ayɛ ne sɛ wɔtu deɛ sɛ baabi afei ne wɔyɛ ne sɛ wɔkɔ n'anim kɔ n'akyi kɔ n'anim wɔhoro wɔhoro nti sɛ sɛ obi abɛfa no kɔn adwene wobɛtumi nsuo tɔ. Ɔn sɛ wokaeɛ no mayɛ speechless mehu deɛ menka. Car horow new rate aba a yɛde horo car sika a yɛgyeɛ sɛ wokɔ a kane no na wotua ten cedis a nnɛ ebia bɛtua 20 cedis car horow new rate ɛnyɛ bad. Na mete ase. Biribiara bɛyɛ fine. Na bɔ krataa mu sɛ napɔɔ so napɔɔ so yɛ monitor. Adɔfoɔ, ɛberɛ aso sɛ yɛde dawubɔ krataa mu mpɛnsɛmpɛnsɛmu toa wo baabi biara a wɔ ma hu deɛ ɛrekɔ so wɔ Ghana. Ebia na krataa no wonnya akwanya ntumi nkɔtɔ bi ɛnam baabi a wowɔ nti, anaasɛ wo nso wobɛtɔ bi na mmom woretwɛn deɛ aba no na woagyina so akɔ akɔtɔ deɛ wobɛtɔ. Ɛno nti na yɛagye berɛ anɔpa yi wɔ wo mpɛsoɔ so te sɛn dwumadie so a wɔ aberɛ a Aduana Bɛgyani Mboateng te adwam na wɔne apamfo reba abɛsom woɔ. Asomfo a yɛso yɛde krataa mu nsɛm yi brɛ wo yɛ me, The Finance Minister, Afia Akyea Brodua aka Midibewom me ne Nana Ama Boakyewa, Minister Designate aka Mayɛ Pintin ampa nso anɔpa yi wobɛhwɛ sɛdeɛ wasi ayɛ pintin lies a ɛbɛgye wo nsam. Yɛne yɛresom wo na mede The Ghanaian Times, the most authoritative newspaper in Ghana ɛna ɛrefiri krataa no ase. Wohwɛ Times hanom a, wɔse parts of country to face 14 day power interruption. Ne nyinaa gyina Atuabo gas plant a wɔn kyerɛ sɛ wɔn redum no, wɔn shut no down for maintenance sake, yɛyɛ nsiesie wɔ Atuabo gas plant ho. Enti Ghana afanaa baabi rebɛfiri aseɛ ada sum mu. Na yɛbɛkyekyɛkyekyɛ no saa. Enti mekasa yi, ɛyɛ Ministry of Energy, wɔn de wɔhyɛ ama ECG adwumakuo no, Electricity Company of Ghana, sɛ wɔn nyɛ saa load shedding time table no mfa mmra na yɛhu. Nti sɛ wohu wo deɛ a, wofiri fie a, anaa wode aduane rehyɛ fridge mu a, na wahu kwan a wobɛ store wo nneɛma, ɛho nsɛm krataa no de aba. National Identification Authority wokɔ kratafa a ɛtɔ so edumiɛnsa ɛwɔ The Ghanaian Times ɔbɔ krataa no mu, wɔabɔ amaneɛ sɛ ɛyɛ 541,529 Ghana cards ayɛ krado a ɛfiti wo kuada ɛkɔ no, wo a wakɔyɛ bi a wodeɛ mmaeɛ, wobɛkɔ atenaeɛ hɔ na wakɔ akɔgyeɛ. Seesei deɛ ne nyinaa yɛ yire deɛ na wɔde ka, wɔn atuatua ama aba. Ɛho nsɛm wɔnam krataa yi so de aba. Ɛna mmarahyɛbadwani baako a ɔno wɔ Akati South, me wura Edmond na akasa yi, na n'asɛm nyinaa yɛ tiaa. Wahu sɛ ɛyɛ bele a wɔde kɔtoo mmarahyɛbadwa fie bɛyɛ bere santene ni sɛ yɛnye ntom mmɛyɛ mmara kane no, ɛnka obi kɔhyɛ no ho akɔmfo anaa sɛ ɔkɔnom awuduru anaa ɔno aku ne ho a, yɛkyere no sɛ wameki attempt sɛ ɔyɛ saa ade no a na yɛasan de no kɔ ama mmara no akyere no ayere ne yere ketee. Eye sɛ wɔayi saa mmara no afiri hɔ. Efisɛ wɔn se wɔ hɔnom a, ɛboa koraa ma nnipa kɔ so di saa bɔne no. Enti wɔayi afiri hɔ, wɔagye atom ama abɛyɛ mmara, na aka sɛ mampanin bɛyɛ n'afa mu deɛ de ne pɛn kɔkɔɔ no asi so na mmara no mu ahyɛ kena, na nsakyeraeɛ biara a wɔnom ayɛ afa ho no atumi awie mu die. Enti wɔde ho nsɛm aba. Ɛno da nkyɛn a, ECG adwumayɛfoɔ mmiɛnsa na krataa no bɔ amaneɛ sɛ wɔn ne afoforɔ nson bi Wɔnom awia 1.2 million Ghana cedis. Enti seisei yakyere wɔn mo ama ɛho ntansrɛ ne ho kwaadu yɛde abɔ wɔn. Ɛna krataa no de abɔ kratafa a ɛtɔ so mmiɛnsa sɛ yɛaremande nnipa mmiɛnsa bi ɛwɔ saa vigilantism ɛna afei akodeɛ a ɛho nsɛm fɔrefɔre wɔn ho. Na krataa no de ho nsɛm aba. Wɔse agodie mu nsɛm nso de bi aba, amanɔne nsɛm nso so wɔ mu a ɛrebɔ amanneɛ kyerɛ mu ɛberɛ kɔ n'anim yi sɛdeɛ nhyehyɛe ne ntotoyɛ teɛ ɛwɔ ama ahodoɔ bi so. Ebi kyerɛ sɛ Mira Paul Kagame, wɔse ɛdeɛ ne gay, ɛdeɛ ne lesbian, enti obi akɔpɛ no asɛm ne n'akɔdi nkɔmmɔ ama wɔkyerɛ sɛ wɔno na ɛde nkɔmmɔ no baayɛ. Ɔno Paul Kagame no deɛ, ɔnsoso gay ne lesbian so, ɔnim ade korɔ koraa na wɔnte ho abakɔsɛm da, nti wɔde soma nnipa bisaa no sɛ wɔnkɔka sɛ ne maa mu hɔ senepa ɛma so yi. Adɔfoɔ, nsɛm bi ka ho anɔpɛ na Ghanaian Times a wɔbɔ krataa no de abɛdwa so. Gye berɛ no kɔpɛ krataa no bi na kenkan, na akenkan a bɛhu deɛ gyina mu. Na krataa mede ɛtoa soɔ ɛyɛ The Finder. Finder nso de nsɛm hodoɔ no bi na aba edwa so. Na anɔpa yi, asɛm baako a ɛdi ntintima wɔ Finder anim hanom ɛwɔ page 2. Wɔrebɔ amanneɛ sɛ Jubilee House ɛyɛ adeɛ adwumayɛfoɔ a ɛbɛtɔ dwa sɛ 2022 na wɔnom ɛyɛ adwuma, wɔkyerɛ sɛ political appointees no, wɔnom yɛ 361, 361. Enti ɔba aba abɛkyerɛm ɛkyerɛ sɛ sɛnea na amanfoɔ bi kekakeka sɛ ɔkɔ hɔ nom a nnipa bebree, nnipa twoo sɛ aboa bi ho nwi no, wɔnom kyerɛ sɛ ɛnyɛ saa, ɛnyɛ saa koraa. Wɔnom nɔɔso, wɔn yɛ 361 pɛ yɛ a wɔyɛ political appointees. Na ɛno koraa mpo no, wɔnom akyerɛm yi a wɔn ɛkyerɛkyerɛ sɛ emu 163, 163, wɔnom deɛ wɔyɛ adwuma physically ɛwɔ presidency, ɛna afei emu 198, wɔnom nso yɛ adwuma ɛwɔ state agencies ahodoɔ mu. Enti sɛnea na ɔmanfoɔ bi ɛreka no sɛ okɔ Jubilee House anaasɛ mampanin atenaeɛ a adwumayɛfoɔ twoo kaa twoo kaa no, wɔnom kyerɛ sɛ ɛnyɛ saa na ɛteɛ no. Wei wɔnom ka nipa dodoɔ a ɛwɔ hɔnom a wɔgye akatua nyinaa bɔ mu a, sɛnea nɔpɛ yɛbɔ mamaneɛ no, ɛyɛ 1048, 1048, ɛna mo kyerɛ sɛ ɛnhyɛ da ɛnnɔɔso bia saa. Krataa de ho nsɛm bi aba. Na krataa yi nso ɛrebɔ amaneɛ yi a wɔrekyerɛ mu sɛ NPP amanyɔkuo no mu no, wɔn a sɛsɛ deɛ wɔmpɛ sɛ wɔtu frankaa ɛde ma amanyɔkuo no, nipa dodoɔ no na ɛyɛ wɔn ti nipa bɛyɛ mmienu enum bi deɛ wɔn anim aba yi a wɔn agye pene kyerɛ sɛ wɔn nya wɔn bɛtu frankaa no. Na no na sɛsɛ wɔrekyerɛ sɛ campaign launch bi akɔ so, na ɛyɛ Bawumia must win ɛna wɔn alaunch campaign no. Sika a wɔn de nhyɛ mu o, wɔahyɛ ntiadeɛ ahodoɔ, nnuane a nkurɔfoɔ bɛdi, T-shirt a nkurɔfoɔ bɛhyɛ ne ho ka no, wɔn de budget na bɛto dwa. Na wohu a ɛpem no asan akɔ akyi na wasan aba abɛhwɛ no biom. Krataa de ho nsɛm bi aba. Saa nso na ɔsoafo a ɔhwɛ akwantempɔn nsɛm so abɛkasa yi a wɔrekyerɛ mu sɛ nnipa bi afi ase keka kasa sɛ Ghana yɛakwan no yɛde ayɛ amanyɔsɛm, ɛsiane sɛ yɛtwa binom deɛ, yɛntwa bi mu deɛ, ɛna na ha na yɛto aba ma yɛ kɛse ne yɛakɔ akɔsiesie wɔn akwan aha ne yɛpɛ sɛ wɔn aba ma yɛ ne akɔsiesie wɔn akwan. Wɔkyerɛ sɛ nyɛ saa na ɛteɛ. Ɛno nti wɔn na keka kasa nsɛm no nyinaa no, wɔn nyae ka na Ghanafoɔ nso nyɛ atie a krataa de ho nsɛm bi aba. Na deɛ ɛtwa to wɔ krataa yi anim hanom ɛyɛ nkurɔfokuo bi a wɔaboa wɔn ho ano wɔ hanom sɛ na wohwɛ mu a wɔn wɔ afuom, kooko afuom, ɛna wɔn aboa wɔn ho ano na wɔn yɛ kooko akuafoɔ. Saa na ɛbɛka ne tia. Wɔn kyerɛ sɛ pension scheme yi a abɛn yi de aba seesei deɛ, kooko akuafoɔ aba bɛyɛ asɛm dɛ asɛ ɛdɛ asɛ nyɛ dɛ ɛmfa ma wɔn no. Krataa yi ɛbɔ ho ama ne page 6 yi a wɔretwerɛ mu sɛ anhwɛ yie a saa pension scheme no, wɔn ho no sɛ ɛnhyɛ da nkyɛ ɛnyɛ kye ba, ɛsiane sɛ ba aba yi sɛ kɔba sɛ aban mu nsakyerɛ ba a, wɔanhwɛ a saa dwumadi no ɛbɛtwam yi a kooko akuafoɔ no agada wɔn ahyia wɔ afuo mu, ɛna baako gyina wɔn anim te sɛ choir leader ɛna wɔne wɔn ɛkasa. Krataa de ho nsɛm bi aba. Nsɛm foforɔ no aka ho bi ɛna nɔpɛ yi Finder afan de aba edwa so. Adɔfoɔ, mede Daily Guide a wɔbɔ krataa no na ɛretoa wo so anɔpa yi. Na sɛnti a ɛwɔ Daily Guide mu yɛbɛka the banner headline ɛyɛ "Mahama buys delegates with awards". Ɛto ahene ne ɛsi ahenefoɔ no ɛne ɛkyɛ sɛ mampanin dada John Dramani Mahama gonja de so kronkron kɔhwɛe sika tɛɛlɛ tɛɛlɛ abɛfu abɛfu a wɔde ama wɔn sɛ ɛbɛyɛ a wɔn mo bɛto aba ɛde ama na aba abɛtu frankaa wɔ NDC amanyɔkuo no krataa no de ho asɛm aba. Na ɛyɛ new common fund sharing formula approved. Ɛyɛ mmarahyɛbadwafoɔ nansa na wɔn nso wɔn kɔmɔ mfa nde mma. Ɛho nkɔmmɔbɔ bebrebe na ɛyɛ sɛ wɔnom ato ho anamɔn ama wɔn kyerɛ sɛ ho nsɛm no agye atom ɛna ɛno nso krataa no de aba. Ɔse massive turnout for Bawumia group launch. Ekuo bi wɔ NPP amanyɔkuo Nana Ama Adi Nkeaka ɛsɛ deɛ wɔnom akanyi wɔn ho asɔre waka ɛta Ghana mampanin na bɛdi akyire Dr. Alhaji Mahmood Bawumia akyi sɛ n'ano Maame Kamahra Harris sɛ Harris o wɔbaeɛ no wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ technology technology nsɛm a Bawumia bɔ ɔho aporɔ so ɔba a wɔde bɛboa yɛyɛ digital digital Mr Digital wɔadi so paa ɛno na akanya kuo na ma ɔmo nso so ɛkyerɛ sɛ wɔn taa n'akyi pampin nti ɛbɛyɛ a ɛnka dan deal mampanin nyina anim nka nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ NPP amanyɔkuom deɛ Bawumia pɛ ɛna nka ɛkɔ na wɔn nso ni n'akyi. Ɛho nsɛm aba na kɔɔto ahyɛ Ato Forson ɛyɛ minority leader sɛ wɔde kɔɔdu bi abɔ NPP aban fa ambulance adwadie bi a na sika na ɛwɔ mu no ɛso pɛɛ yie. Na saa sika a yɛka ho asɛm yi ɛna kɔɔto ɛkyerɛ sɛ seesei no wama n'akwanya so wɔmfa sikasɛm no ho adanseɛ ɛmmra sɛ sika a wɔn de kɔdi ambulance no dwa no na ɛso, nanso akwantabuo ne ambulance a yɛnyaeɛ no na ɛketere sɛ ɛho nsɛm ɛwɔ ha. Ɛna mampanin na adeda nkɔ Akufo Addo ɛna wɔgyina hɔ nom a saa berɛ yi ɛyɛ UN mpanimfoɔ no baako ne nsa da ne nsa yɛ mu, ɛyɛ twerɛtwerɛfoɔ bani Antonio Guterres. Ne nyinaa ɛfa atuatefoɔ a wɔn agye aman bi abɔ soɔ na wɔkyerɛ UN foɔ sɛ wɔn nkonkoden ma ɛyɛ atuatefoɔ no ɛfiri Ghana ɛne ama ahodoɔ bi akwan mu wɔ wiase ne amansa akubaatan aku hodoɔ no nyinaa mu. Ɛba no saa ɛbɛboa arɔfoɔ. Nsɛm bi ka ho, agodie mu nsɛm wɔ mu, ɛna as usual akɔ so yɛde ne cartoon baeɛ ɛna Daily Guide a ɔbɔ krataa de abɛdwa so. Kɔpɛ bi na kenkan na abɛhu nsɛm a mabobɔ so ne deɛ ka ho bi a yɛamɔ so ɛwɔ krataa nim. Yo, na The Chronicle ɛna mede ɛtoa so. Chronicle nso nsɛm korɔ no bi aba ɛwɔ anim hanom sɛ owura Ato Forson ne nsa nsɛm no fa ambulance ho no ɛna krataa yi ɛbɔ amanneɛ sɛ wɔ case a wɔmmra na kyɛ sɛ ɔnkɔpie mu wɔ kɔɔto na ɔnkɔ open defence yɛ akrataa de ho nsɛm bi aba wɔda anim hanom sɛ kama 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 kama. Saa nso na wɔbɔ amanneɛ sɛ sɛsɛ deɛ wɔnom ɛrepaw committee sɛ ɛbɛyɛ a kagye tia dwa kɛseɛ Dubai market yi agya tɔ mu no, ɛno nso nso wɔbɛfi ase nhwehwɛm bi a ɛsɛ fata no wɔnom ayɛ ɛde afa ho. Na krataa de aba yi a wɔrebɔ amanneɛ sɛ nnipa bi a wɔnom ɛrebreach code of secrecy, wɔn ankasa mfo wɔn ho mmra na menim sɛ NDC amanyɔkuo no mu ne kyɛ sɛ nnipa bi a asɛ wɔn ntumi nka kokoa mu asɛm nhyɛ ɛno na krataa di aba ɛwɔ aseɛ hanom sɛ ɛno nti wokɔtɔ na akenkan a wɔn a ɛfa wɔn ho no na wɔn nso atumi de wɔn ani adi akyire. Na ɔde Otumfoɔ Amoa Sasraku mfonyin ato hanom sɛ papa yi akasa, ɔhene yi wakasa yi a wɔretwerɛ mu sɛ wɔno ne ɔhene pɔporɔ, ɔhene a yɛde no asi akonnwa so sɛ man hene ɛwɔ Twifo Heman, obiara ni n'anim, obi ni n'akyi. Enti nsɛnsɛm wɔ asɔdeɛ no nyinaa no Nana bɛkasa abɔ to agu ɛrekyerɛ ne dibea ɛwɔ mu a krataa ɛde aba. Saa nso ɛna Jubilee House nso wɔrebɔ amanneɛ sɛ political appointees mako mako wɔ ha 63 no krataa de ho nsɛm aba. Adɔfoɔ, mede The Ghanaian Observer da wobɔ krataa no ɛna ɛtoa so. Ɔso ɔno deɛ nokoredie no mu na wɔgyina no wɔka nokorɛ ho nsɛm bɔ nokorɛ ho dawuro. Ɔse Bawumia's competence, sacrifices and loyalty make him the best to lead NPP. Ekuo bi na ɛka sɛ naano Maame Kamara Harris deɛ yɛde kia ka ɛtumi nkɔmu pii na mebɔ so tɛw ɛna ɛde akyerɛ wo sɛ Ghanaian Observer ɔno nso so ɛde aba na ogu so observe yi ɛna wɔkyerɛ ekuo n'ano di sɛm sɛ maame ne kan yɛ deɛ a na ɛkyerɛ sɛ tu ho akyɛ ne pɛpɛ a papa yi wɔ no sɛ mampanin abɛdi akyire no ogu so a ɛma ne bɔhyɛ nsɛm ɛbɛm nti obetumi ama NPP amanyɔkuo no afa ne ntoma pɛ afira. Na mampanin na Addo Dankwa Akufo Addo ɛne Antonio Guterres, ɛyɛ UN General Secretary, ahyia a wɔn kafa ɛyɛ terrorism ɛne saa violence extremism ho asɛm. Ɛno nso mɛde nkia ka ntumi nkɔmu pii. Mampanin na abɛdi akyire Dr. Alhaji Mahmood Bawumia wate homam afa multipurpose technology hub ho wabia no ɛsɛ sɛ ɛbɛdi dwuma ahyɛ. Ne Gedetaa sɛ Degetaa Degetaa no mu kena. Ɛho asɛm a na ato Forson nso so kɔɔto ahyɛ sɛ seesei asɛnni a wɔde bɛda a wɔfaa 2.3 million euros ɛyɛ ambulance ho adwadie a yɛkra de baa Ghana ho no wɔmfa ho adansedie mmra afiri ase ama ɛno nso mu nsɛm ɛda ha. Krataa no de nsɛm pii baeɛ a ɛno nso wokɔ dwa so a nsɛm wɔ mu paa, agodie wɔ mu ɛna anigyedie wɔ mu na afei amanɔne nsɛm a ɛwɔ amanfoɔ aman so no ɛno nso ho nsɛm wɔ mu. Yo, na deɛ mede sɔre soɔ wɔ ha nom yɛ Republic Press. Wɔn nso de nsɛm hodoɔ no ara na aba. Owura Ato Forson ne nsɛm yi di mu ntintiman wɔ page three sɛdeɛ yɛahyɛ sɛ seesei deɛ ɛɛ papa yi kame ayɛ sɛ egya anaasɛ atentenhuo tua ne to no, ɛho nsɛm wɔde aba. Wɔakyerɛ sɛ wɔmfa asɛm no nkɔpue mu wɔ kɔɔto, adanseɛ biara wɔmfa mmra. Saa nso na krataa yi rebɔ amanneɛ sɛ ECG adwumakuo no mu nnipa bi a wɔnom nam Ghana sikyi kwan so rebɔ korɔno ma kyerɛ sɛ credit ahodoɔ ho nsɛnsɛm no yɛ adeɛ a krataa yi de aba. Yɛadi kan aka ho asɛm dada. Na krataa yi nso de aba yi a wɔrekyɛ mu ɛno nso nso NIA sɛdeɛ seesei aba abɛtɔ dwa sɛ wɔnom aprinte cars no 500,000 ɛno nti Ghanafoɔ ɛnkyɛ obiara nsa bɛka ne deɛ no ɛno nso krataa yi de ho nsɛm bi aba. Ɛna afei mmerantewaa bi a wɔnom kɔfaa tuo kurakura wɔnom faa kyɛsɛ fon de si wɔn so twaa yɛbɛtoo social media ɔbrane a ɔdi mu yɛto tuo bɔ no na wapete yɛto bɔ no na wapete deɛ wɔreto tuo ne deɛ wɔregye gu ne ho ne deɛ wɔretwa sesei deɛ apolisifoɔ nsa ka wɔnom a ɛno nso nso krataa de ho nsɛm bi aba nsɛm hodoɔ no ara ka ho na krataa yi de aba na wɔbɔ amaneɛ a wɔrekyerɛ sɛ obi se nnipa baako awadeɛ paa deɛ ɔno laalae Ɛnyɛ ade a wobetumi aware. Hwan na ɛka saa nsɛm no? Ne botae ne sɛ wɔse wontumi. Ne botae ne sɛ kɔtɔ krataa yi na kenkan nsɛm no nyinaa no wɔ krataa yi mu page 9. Adɔfo, ɛno na yɛagyina so de dawubɔ krataa mu mpɛnsɛmpɛnsɛmu no asie Ah, agyae mo, mo batɔn. de asi wɔ ho. Oh, yɛde asi. Eh, montie wei ne yɛmmra seesei a. Okay. Well, there's still work to be done. You know, I've worked on this thing in Ghana right now because there's a lot of persecution of LGBTQI plus people in Ghana. So I've done a song where I'm singing to the president. I sing, you know, Nana Akufo-Addo is in the song. I've used him in the song. And, and have you finished that? You... It's, on, it's online. It's, it's, it's and been, do you you know, know, has he heard it, do you know? I hope so. Mr. Nana Akufo-Addo, I sing to you. All love is true. I sing to you. President. I sing, you know, Nana Akufo-Addo is in the song. I've used him in the song. And, and have you finished that? You... It's, on, it's online. It's, it's, it's and been, do you know, know, has he heard it, do you know? I hope so. Mr. Nana Akufo-Addo, I sing to you. All love is true. I sing to you. You. Ha, wote dwom no? Eh, dwom a yɛakompose, yɛawrite, yɛarrange. Mr. Nana Akufo-Addo, I sing to you. All love is true. I sing to you. Ɔmo tete sɛ nkɔmmɔdie kɔ so, nkɔmmɔdie kɔ so. Nkɔmmɔdie no kɔ so koraa no, wɔn hwɛ pɛtɛtɛkra mu ara hunu sɛ akyea emu yi, ɛbɛyɛ yie. Anidasoɔ wɔ hɔ ma wɔn. Anidasoɔ wɔ ma gay community. Nti, deɛ ɛdi kan koraa no, yɛntwa nnwom ma Nana Addo. N'anum na ɛkeka no. Saa gay community wɔ firi hefa? Kuro bɛn so? Yɛse America ni. Ɛna bɛma na ɛto wɔn kom kono nso ɔbaa no kɔboa so no so. Adwaman nti. A ɛnyɛ ɔbaa ne bɛrima adwaman na mmom bɛrima ne bɛrima adwaman ne mmaa ne mmaa adwaman. Saa mmɔ nnwom no bio mfa. Saa mmɔ nnwom ma me nti. Momma no instrumentalist. Adɛ wo bo afu. Momma me mmɔ instrument. Obi retu anamɔn pa a wɔgye di sɛ ɛbɛboa n'asetena ne n'abrabɔ na ɔretwa nnwom ama Nana Addo. Tie, tie, montie, montie. Nnwom no ha mo. Well, there's still work to be done. You know, I've worked on this thing in Ghana right now because there's a lot of persecution of LGBTQI plus people in Ghana. So I've done a song where I'm singing to the president. I sing, you know, Nana Akufo-Addo is in the song. I've used him in the song. And, and have you finished that? You... It's, on, it's online. It's, it's, it's and been, do you you know, know, has he heard it, do you know? I hope so. Mr. Nana Akufo-Addo, I sing to you. All love is true. I sing to you. You. Afia. Yei, Kwabena. Kwabena, asɛm wei sei, ɛne nkwaseasɛm na papa no to a wɔredie no. Sɛ me me ne Ghana mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo a, ɔho, ɛnka me din kɛkɛ a aba wɔ fui yi nnwom mu no, ɛnka mɛte me ho. Ɛdeɛn na braa yi teeɛ a wɔte sɛ BBC o, sɛ CNN o, sɛ Al Jazeera o, sɛ France 24 a ɔredaadaa ne ho sɛdeɛ yɛrefa ne to a ne ho ba na wɔreto nnwom abɔ Mampanin Nana Addo Dankwa Akuffo Addo din? Ɛyɛ deɛn na wɔteeɛ? Ɛyɛ Nano Kamara Harris nkɔmmɔ a wɔne Mampanin diiɛ no ɛmaa Mampanin nso so maa no assurance sɛ sɛ mmarahyɛbadwafoɔ gye tom na ɛbɛtɔ ne pono so na ɔnsan a, ɛnyɛ mmara no. Ɛyɛ ɛno na krakye yi gyina so ato nnwom no? Anaasɛ wate nkɔmmɔ foforɔ bi? Anaa gayfoɔ flag ho light a wɔtoo sɛ yɛde kɔtoo Flagstaff House ho no ɔhuiɛ no, ɛno na ama no assurance anaasɛ deɛn? Meme ne mampanin a Anaasɛ ɔho. bi a behind the scenes no, nkɔmmɔ Nkɔmmɔ bi foforɔ abɔ bi. so ne yɛnnim. Saa. Ɛyɛ ɛno deɛ a, Ɛyɛ animguaseɛ ma mampanin. Sɛ ɛnyɛ ɛno so na bra no no ara te deɛ wɔte ɛna ɔrekasa sɛ wohu sɛ sɛ wohwɛ video no a ɛɛ wɔn a wɔn interview no no baako te hɔ na ɔde ne nsa asum n'ano barima bi ɛna ɔrehwɛ krakye sa ɔno koraa ɛyɛ ne nwanwa enti monkɔ Facebook na monkɔhwɛ adeɛ a yɛreka ho asɛm me Kwabena adeɛ a ɛya ne sɛ obi de wo din aka asɛm anaa obi de wo din asua nnwom na wo bo nnwo so, nka mɛba abɔnten abɛyi me ho ano. Okay. Sɛ mampanin wɔ asɔre mu na ɔkɔ asɔre deɛ a, ɛwɔ sɛ ɔyɛ careful. Gay ni no, ɔhyehyɛ n'ani nyinaa o. Hwɛ, ɛhɛrɛ nko agege hwɛ, hwɛ. Nane Akufo-Addo, I sing to you. Woba Agyenkwa Our love 101.9 is true. yɛn Facebook page no so a, Agyenkwa FM 101.9 Agyenkwa FM Kumasi 101.9 Kwabena, saa bere Bra na yɛn yɛka ho Facebook asɛm page adi no di agorɔ na ehu na o. YouTube yɛ Agyenkwa FM live na bɛhwɛ krakye no a ɔno wɔsɔ adwom de ama Nana Wɔahyehyɛ Addo n'ani nyinaa. wɔsɔ adwom de ama Nana Addo Dankwa Akufo Addo sɛdeɛ wɔn tete no wɔ Ghana ha no possibly ebi a nneɛma bɛtumi afa de ama wɔn mo. Ɛdeɛ na wɔyɛ a efie aka ne nyinaa waka efie aka bi yɛ a wɔkyerɛ sɛ Ɔn sɛ n'ataade no nka nso ɛyɛ deɛ ɛna da mu ɛdeda ɛnyɛ mu. mistake eye. Sɛ ɛyi sɛ nka ɛbɛyɛ a sɛdeɛ yɛkae sɛ obi bɔ odi sɔ anwom na sɛ w'ani nnye ho a wotumi frɛ nipa no na waka kyerɛ no sɛ mesrɛ wo nwom no Nana ma de wɔnte cause wɔnte. Yɛn wɔbɛte ti wɔnte hanom yɛ na wɔbɛte ayi musician bi na ɛsiane sɛ ɔbaa Flagstaff House kɔbɔ nnwom yɛfrɛ no sɛn? Meek Mills. Meek Meek Mill. Mills. Ɛna ɛsi yɛtee. Yɛtee. Ɛyi yɛn ho Wei ano. wɔbɛte Wei wo deɛ deɛ gyae. yɛntee. Wɔnte. Wɔde kɔbɔɔ nnwom ɛkɔfa atuabɔdɔmfoɔ din baa mu. Ɛsiane sɛ ɛnyɛ wɔn dɛ nti no, Ah, wɔn wɔn bɛka ba ma abɔnten ɛnwom bɛyi no wɔn ho ɛkaa ano. dan mu. Enti wei yɛsrɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ aberanteɛ yi a ɔsi hɔ yi anim sɛ mampanin yi nni Ɔnyɛ twaka biara. musician, anaa ɔyɛ musician? Wɔmmɔ nnwom, wɔntie, wɔmmɔ nnwom mpo. Enti mma wɔnkɔ nkɔfa ne biribi mfɔrefɔre sɛ Gay mo nso ho moanya mo dɛ na tiri mu, ɔde ahyɛ nnwom. moanya mo tiri mu di a, montena hɔ na monni. Monni mo ara mo deɛ, ɛno Yɛn deɛ deɛ, obiara nsi mo kwan. Na mmom yɛnsosɔ so. ɔman kronkron Ghana mu deɛ, saa deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛsosɔ so. Enti wɔn a wɔayɛ nnommum yi a wɔte mmarahyɛbadwafie yi a yɛreka a yɛreka yi, yɛka nka, wɔsɛ nka saa berɛ nka moasekyere no aka. Mommɛka, obi bɛka sɛ ebia nnipa no bɛka sɛ aane yɛnnye ntom, na sɛ mmara mmɛtaa akyire a, ɛnyɛ mmara. Esiane sɛ kane mampanin Rawlings, ɛɛ, deɛ wanya ne baabi kɔ yi, Wɔfɛre ne ɛ, kɔ agya saa, Samuels. wɔde n'ano kae sɛ, Me deɛ memfoa so. Ɛnyɛ mmara. Ɔkaa sɛ wɔmfoa so no ara nkyerɛ sɛ aba abɛyɛ mmara, enti obiara nso mfoa so. Na mmom ka a yɛreka no, wɔnhwɛ na mmara no mmɛyɛ adwuma. Cos deɛ ɛbobɔ bɛ yi deɛ, ano ɔden, ano Hwan ɔhye. hwan na ɛhwɛ ma mmara no nyɛ adwuma? Hwan Yɛn a? mmarahyɛbadwafo, yɛsɛ ɛnyɛ wɔn na ɛbɛkɔ wɔn anim. Wɔn deɛ, wɔn nso mbɛyɛ wɔn afa mu deɛ apaase Ɛfia, law no. wɔn deɛ sɛ wɔn ka Na sɛ wɔn wɔn nso wie mbɛyɛ wɔn afa mu kɔtɔ deɛ. mampanin table so. Mampanin. Ɔno na ɛde red pen bɛsi so. Mampanin. Aka sɛ ae, ɛnyɛ adwuma. Mampanin Ɛna tumi ka mampanin sɛ. nso aka akyerɛ Kamala Harris sɛ, Oh. ɔnha ne ho pii. Maame no Na wɔ ha. ɛba a, so ɔbɛte anaasɛ ɔnsae, Wɔka na deɛ ɛyɛ ɔno n'akoma ne bɛka choice. nea ama no akɔ. Maame no deɛ deɛ ɛno deɛ ɛno deɛ ɛ ɛ ɛnsrɛ hwee. Hwɛ mampanin wo kɔ asɔre. Menim sɛ Adolf Drɔba woyɛ papa a wobu wo ho wodɔ wo man. You guys are trying more than they believe. Ah. Mo anɔpa yi. Ah. Yɛsu dodo o. Ah, mo yɛ pope kyɛ, mo yɛ Catholic kyɛ pope ana? Yɛnyɛ Catholic nkyɛ pope. Yano kɔ akɔpɛ obi di atɛm. Muni atɛm dɔfoɔ ɛne Saa sika no a, monyɛ yɛn. Sika na ɛda hɔ no a mopɛ sɛ mokɔkɔgyeɛ no. IMF sika no. Agye sɛ yɛgye turumutu ɛnna yɛnya nye. Ɛnna sika no yɛnya nye. Yɛnye kyɛ nyina mo nka yɛn ne sika nkakra nkakra. Bible ne Saa sika no ntansa ɛwɔ ho no. Sika no ɛbɛ no ɛbɛ so yɛ katua. Ɛnso. Ɛmɛ so ka ne tua nyɛ sika na ɛbɛ solve yɛ problem nyinaa ɛna ɛno nti yɛakɔ akɔ akɔtɔn yɛ fa ahodie ne yɛ nhyira de ama obi. Bible se sintidua ne deɛ bɛba wɔ ho na mmom deɛ ɛbɛnam no so bɛba no wɔnnue. Sika a wowoo kɔgyeɛ. Ɛyɛ nso nti yɛ hwan so na Adeɛ ɛnam wɔn papa ɛba. yi yei kura wɔbɔ amena donkodonko bi ato NPP foɔ hɔ o Saa. because sɛ me meyɛ Ghanani Mese, na mete nkɔmɔbɔ wei mampanin ɛkɔ so a wɔgye mehu ne sɛ sɛ mampanin annye antum na ɔyɛ no kokoasa kokoasa de firi akonnwa no so a Ɔmampanin deɛ wɔnte ɔbɛba nnwom biara ɛnwom bɛgye ɛnwom no atom. wɔnte Enti mento aba wɔnte ma NPP bio. ɛnwom no Deɛ wɔnte ɔyɛ no ɔnyɛ careful ɛnwom no wɔnte. because Ghana no ɛyɛ Kristo man. Ɛna Kristoman no a yɛkura Yɛne mu nso deɛ aboafoɔ Bible no a nkratoɔ ni yɛsua no mmra ka no. yɛba a. Adeɛ kyɛ sɛ wɔadi asɛm na wɔka no. Ama bɛrima wei daadaa ne ho sɛ ɔbɛdaadaa no sɛ Nana Akufo-Addo, I sing to you, our love is true. Woyɛ good bɛma na feature wo. Afisa hwan? Wa woyɛ good. Nka ɔsoro bɛhye me Wo good. ama asase amene me. Wowɔ nnuro a Mede wɔde bɛsa bɛfita ho me yadeɛ. nkuo wei. Ghana ha nom sɛ nkurɔfoɔ to bɛpra a, ɛnko aduro bɛn na yɛde bɛsa wɔn ho yadeɛ? Yɛnya ne sa bia Ɛna bi na ɛwɔ yɛnyɛ te sɛ brɛ hwɛ producer nkurɔfoɔ aka no. sɛ deɛ Yɛnyi ɔtɔ saa nnwom deɛ ɔyɛ no ntom. bɛrima bɛrima ahyɛ n'ani akyi Bible se ɔbɛrima ho kwan da henfa Ah, ɛna ɔbaa ho ɛyɛ sɛ ayi Ɔ- mete ne nsa rasi nifa so rasi nkwa feature. wate aseɛ Ɔfeature. mete mete ne nsa nifa so Bible se bɛrima ho kwan da ɔbaa ho Ha. Ɔkwadeɛ kwan da wiem ɛna ɔwɔ kwan nso da hefa? Enti krakye sɛ mekɔ fita no deɛ a, na mekɔkyɛ no sɛ ɔbaa ne bɛrima deɛ dɛ mekɔkye no ato hɔ ntwene ntwene twi kelele ne wagya nsɛmfo. Aha yɛ Agyenkwa 101.9 yɛgye aboafoɔ nkratoɔ ni ɛberɛ a yɛba a yɛgye abadwafoɔ bɛsi yɛgye aboafoɔ nkratoɔ ni ɛberɛ a yɛba. Siesie me ho ma ayɛ hyɛ pɛɛ. Me nkete a wɔse me kunu yɛ. My husband is sick. Ei, gyama ɔtɔ no do. Na abɛse na ɔyɛ no. Wose wa test positive for malaria. Mewo, na abɛnti na wɔamfrɛ ambulance na wɔn. Hwɛ, aba ambulance. Wohuro tena ne bicycle de fom. Ei, na ɔno ɔnya se fom kakraba o. Ɛna ɔno kekra kekra kekra. Menye me wedding gown na me make up nyinaa. Sometimes. That's right. Nearest pharmacy. Ɔhɔ a na megye Lufat. Lufat, Entrance Pharmaceuticals fo wɔn malaria duro no a. Inyo, na ɔno wie na wankyɛr. Me kunu na ogyina ne nan do yi. Aberante pa. Hwɛ, na ɔno nko ne so. Ɔno mpo na wɔka dɛ you may kiss the bride a. Ofie w'ano soo de. Na ɔno dɔ na. Maano ne yɛ dɔw nɛ. Ngyegya wo ho ma malaria ɛnka wo nto dɛm. Lufat ɛyɛ malaria duro prɛko pɛ. Test for malaria before treatment. FDA ahwehwɛ saa edwadie yi nkratoɔ yi agye atom sɛ ɛyɛ. Foligo capsules ne syrup yɛ multivitamin foforɔ a ɛyɛ ma mmɔfra ne mpanin nyinaa. Iron, zinc, copper, folic acid, vitamin B6 ne 12 ahyɛ mu ma. Foligo boa ma oxygen a yɛtwe kɔ yɛn mu no yɛ adwuma yie na honam no nso nya ahoɔden a ɛhwehwɛ. Foligo syrup dɛdɛɛdɛ a malt ne ɛwoɔ wom no yɛ ma mmɔfra. Foligo blood building nutrients nso wɔ nnepa ma mpanimfoɔ, mmirikatufoɔ ne obi a wayare a ne ho tɔ no. Yɛnka sɛ ɛsi FDA ahwehwɛ saa gyidi nkratoɔ yi mu agye atom sɛ ɛyɛ. Obiara rebisa ne da me shiva shiva ɔne me yɛn wɔsen brodo mesi ɔyɛ alternate fatigue ne fever nso ɔne me with pizza mesi ɔyɛ alternate malaria ne mu general body pains but I'm free sake of alternate everything be alternate Take off in be the ultimate, no alternate. Malaria fever, no alternate. Nimu fatigue na headache, no alternate. Wager when I'm young, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya yo you borrow them, no alternate. Mano mede, also no alternate. Yo yo yo, no alternate. Malaria fever, no alternate. Nimu fatigue na headache, no alternate. Wager when I'm young, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya yo you borrow them, no alternate. Mano mede, also no alternate. Yo yo yo. Rose, ɛfrɛ ketewa ne video ma ne bisa sɛ ayɛforɔ no ho hyehyɛ no ɛsi sɛn. Bra, wo nso woabrɛ mu o. Sɛ ɛnyɛ mma nko ne ɛkɔ aware yɛ brɛ. Wo yere wei deɛ sɛ wote w'ani hwɛ no paa. Ɛfiri yɛdi m'akyi so papa. Aka 2 days pɛ na wedding yɛ duru so ɛna. Hwɛ, gye cold relief tablets yi bi nom na ho ntɔ wo ntɛm. Na woatumi ama yere wedding kiss. I don't know. Cold relief. Cold relief. Pɛpo soro no kɔkɔɔkɔ. Ɛtumi a wɔn nketenkete. Wo tiri mu yɛ dududu. Anaa hwene mu sɔne nsuo anaa nso hwene mu asi. Cold relief. Ɛbɛ relief wo ama ho atɔ wo ntɛm so. Cold relief. Sɛ manhyia wo a, ɛnka mbɛtena wo ba wei ho saa nso ma wagya me hɔ akɔ. Aware so. Don't know. Wobɛnya cold relief for pharmacy bi a ɛbɛn wɔ mu. Atufoɔ nkɔtɔ Binko Limited, Kumasi Sports Stadium akyi, YF Borɔno no so. Telephone 051 389 66. Cold relief. Ɛ relieve me ntɛm so. Adusa herbal mixture. Mixture ne Adusa Herbal Capsules. M'adanseɛ nie. Ei! Enti wo kwaku akyinnye paa na ɛnɛ deɛ wɔsesa Adusa Herbal nkokoa boaboa wode asa saa? Mendeɛ wonim biribi? Ɛnɛ deɛ for once magye wo adi. Adusa Herbal Mixture no a wokamfo maa meɛ no, oo manom adi ho adanseɛ. Me ampa ara kane no na me sisi na me tiri mu nyinaa twetwe me, na me kooko yadeɛ nso teetee me. Menom Adusa Herbal Mixture yi, ne nyinaa tu kɔ. Ɛnnɛ mayɛ free. Adusa nnuro yi deɛ, yɛtɔ no deɛ wɔnim na yɛnnye ho akyi. Ɛyɛ sisi yadeɛ ne kooko aduro kɛseɛ paa. Mese, ɛkwan so korɔ ne adwumaden bebrebe. Sɛ ɛnyɛ Adusa Herbal Mixture a, nka mawu. Na wonhwɛ, wɔdɔ na me koraa mese mɛbo w'aba so o. Nansa yi deɛ, wogyina brane. Fa ɛyɛ Dusa Herbal Capsules no no. Seesei sɛ megyina a, mehu sɛ meyɛ barima mu a. Agya nie, ɛyɛ nokorɛ paa. Adusa nnuro yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, abaatan a wɔmmɔ nkwadaa nofoɔ, ne wɔn a wɔnni mfeɛ dumienu. Kumasi, Atufoɔ ne atɔfoɔ nkɔ Adusa Herbal Centre ne ne clinic wɔ Suame Makuro, Goil Filling Station dan no ara mu, ne Suame Pentecost Asɔredan ho. Afei ɛnyɛ nna wɔ herbal shop ne pharmacy biara mu. Frɛ wɔn 0500 110 115. Adusa Herbal, m'adanseɛ nie. Ose yei! Prestige Electronics akyɛdeɛ nko ara, atadwifoo wa, ɛnnɛ woate dɛ nnɛ ɛna mede asɛmpa nam Prestige Electronics wɔse brɛ na electrical nneɛma nyinaa no bɛtɔ no wɔn asoɛeɛ. Mpanin se ɛnyɛ dantane dante o, dantane neɛ sika kɔkɔɔ.